Odofo me makwaba edeba Adom TV jumedi atu ne din Nkuranhyensem so ane me din yam yeso Apostle Dr. Nita Kotego enso charity awa fra me Nita Kotego awonfom ye meje so na me pacho ho te sen onyira se wode umre amame anapai enioma ayeyo a esi yakwan no enye ni nyina na ene ye ebisu yesubane ba kun ye santa anu nsuo meka e wosehwe Nita Ko wohono bebre ene wo so a obekọ diakoniaba anapawie na nwumre awia no aka se sukom de me na wonom kakra bebre enya ho enum nsuo woho wedie we kura wo no ititiri nsuo. About 90% of your body content is liquid or water. 90% efri uti ko se wonase nsuo ya na osimiti pa me mene so chime ya na hona me yembasa esane nsuo a entenko umunti. It may be strange to hear that drinking water is a behavior that can affect you, but the truth is that drinking water is part of self-care. Hwe obi a de ma no ye obi adwuma chinko pesika ye de sema obi nanso so wankasa so no hwe wedie mu na ya taa no nsuo egu wedie mu awo sori a anye yie kura no sa sachet water no baako anya de enyunu o no asede any fridge mo no na watwe ne nkakra kusimira besa enhye ho no prekope hwe low levels of water in your body can make you have less energy. Sensio and nurse wo wedie mu a ya na wapomodne esote sensio anko mu yi ya na abufo to ntam wanhwe mu obi aye se won enter enum nsio be no ya na abufo ene awerho eka won ntam empo emanire ene awerefire eba wo so honam na ekura wo no ena meka efiri wuti ko se wonase no dodo na aye liquid ensio enti se wotintasuo se woja wonan se wonjonso se wotimfifire ensio firi wo yudie mu ti ya na abrebia no se wodi ensio ehye umu. Water is the cheapest ingredient in life, but it gives you a priceless gift that you can't buy when you are sick. Ensio eya ade bia se bede bo onye den nanso wota no mu a ebeboa ema eyinyadowa bebre afiri ho. A study in cardiovascular disorders showed that not drinking enough water can make you dehydrated and can raise the risk of stroke and heart conditions. Remember to take a sip of water each time. If you be a ehunu say, one year ya one nsuo ya na wonya akomayade empo saa ne stroke ni bi wobubu na empo no ya na wo were free sometime meka nsuo anya no an say wo hye nsuo agu yam keko nsuo ebi wa kutumu nsuo ebi wa watermelon mu nsuo ebi wa hwedie mu ye fe no fruits no ya na wapebi anom kakra enya fruit ya de enura ye ba ankasa ya sese a wonom watermelon ya sese a wonom ena hwedie enye glucose ayo ya na ebe wuntimi mpo a petit bag yensuo hye na fagum dodo na odi esewa no kakra yesa wonom ame na mo wonom na wedie mu atoyie abusua we wotayo a emanya ahwodne ema wanu so da ho han ema akoma na adwene ye adwuma ema awere firifiri mu ema empo wabrabo ekoyie osede ntina me de nsuo famu yi mododo na mo mpensuo no wa cheko ho enura efia no pa ko se mre ade san ye nsuo dodo nsa na wonom ye onipa bibini bi a wote owia ase anya yie kura no se wotimi num pure water on sachet no and watch da bia and watch that is 4,000 liters meals milliliters meals that is 4 liters se wotimi num we nyina say ubeja wona nsuo wom ubadwu nsuo wom fifere beto betintasuo nemom we no nyina afiri wom no se wodi bi hyem nti entwen mansukom no anai bi okotra na chi na wo didi na onom abreto brebia no omode an se nsuo kakra be ko ho wonkwa ene wapomudne ehia emame enu nti na ne dey bidi we etwamu ede aya fotuo ne nkranhya wo se nsuo hia beka nsuo anya bia beka nsuo anya akpatashi
meka nsuo anya wine meka nsuo a enye sabe adura wonom nsuo ye nsuo na bi nsuo ye na no madafo bi so Germanfo de omo de bi aye nsuo Germanfo anya Ghana ni de so so ka jan se me so oboa matra German ho da won nsuo ankasa enti nsuo da faako na ensa so da faako na ebetimi a emena de benom nsa no fa sa mena no nom nsupa na wonkwa adoso abrabomu aha na meja wo mede na se ma woni ebo a ya madwumedie eba wo njan honhom wo na eso masene na dwumedie ba wo nchen camera sound MCR lighting na me producer Randolph Priscilla Sandra na empo eja Webek Ampadu wo a wo hwe me nso onyame enhyira na ono wontina koso ahwe dwumedie badwamu wo kyena so ye behia